Fine. Mami. Wo ne me bɛyɛ atena akyɛ. Da bɛn na apɛ sɛ ɔbɛyɛ me ho ade? Sɛ yɛtutu asɛm. Wo deɛ me nkwa nsɛm pa. Ma wo deɛ menka no sɛn. Tutu deɛ me steady nneɛma one or two bi. Nyame yɛ adom na nneɛma bi a mehwɛ no esi pi a nea mɛba fie na bɛyɛ ne ho adeɛ fɛfɛɛfɛ na afei mabɛfa no makɔtena. A nneɛma bɛn na wo steady? Ma wo sɛ mo ana mo ka sɛ awareɛ ne kwan ware nti no ɛwɔ sɛ woto wo bo because me ne ne kɔtena me nkwa no nyinaa nti ɛsɛ meto me bo na me steady nneɛma bi, ɛtoto nneɛma bi na hu sɛ me mu ayɛ du ansa na maba aba abɛfa no akɔ. Na sɛ woka sɛ wototo nneɛma deɛ, mennim nneɛma koro a wototo sɛ ansa wo ne akwadaa yi tena yɛ akyɛ. Wonim sɛ mmarima, sɛ wohyia ɔbaa na ɔde w'ano to no so na wode ne nnɛ, ɛkyena, ɛnnɛ, ɛkyena na woansi pi a mɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ a, wonim sɛ bɛrima foforɔ tumi bɛfa no kɔ. Ee ma, tutu deɛ. Ɛbɛtumi asi. Dabi, tutu deɛ sɛ mehwɛ no ma deɛ ɔpɛ biara meyɛ ma no. Memma biribi ahia no, memma hwee nhia no. Just that sɛdeɛ woka no, ɛwom sɛ me ba na me ba bɛware no, but te sɛ deɛ maa meka no, me so me nneɛma bi a mehyehyɛ no asɛ ɛnwie pɛyɛ maa me. Nti mempɛ sɛ mɛpere me ho de me ko akɔ akɔ wuram na afei mbɛfa no kɔ na afei no na ɔma kɔdane a asa abɛyɛ burden ama me. Nti wei de wadaroma. Fɛn. Deɛ meka kyerɛ wo no, ɛyɛ long story. Wei, yɛmfa mmɔ bra. Wote deɛ meka kyerɛ wo no? Yɛn yɛ kurom, sɛ wo bɛrima wowura ɔbaa fie na ɔkɔbɔ kɔkɔɔkɔ na bɛrima foforɔ bɛsi akyiri a, da no a wobɔ kɔkɔɔkɔ na wopie no a, bɛrima no ayɛ ready na ɔba bɛfa kɔ. Wo ne bɛyɛ atena firi mmerɛ tentene, woto nneɛma, wo Nkosi bere bɛn? Ma, wɔde waka mate, but ma me mmerɛ kakra deɛ mɛtumi aka no. Ma me mmerɛ kakra, ɛnkyɛ mɛba na deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ bia na ma mmerɛ kwan so mɛba bɛyɛ afiri kɔ tutu deɛ. Ma meka sɛ mendɔ no ana meboa medɔ no a menya nkɔyɛ me yere prɛko pɛ, but sɛ the journey is very long and we need to start from somewhere ansa ne yɛakɔ akɔwie baabi. Nti wo deɛ ɔdaroma, sɛdeɛ moasi akorakora me a moagye me fɛw so no, mesrɛ wo a mɛma bɛrima biara mɛbɔ nwuram mmɛfa nkɔma me investment ne me berɛ a mabrɛ ɛnyɛ kwa. Mesrɛ wo a, wadaroma. Bɛrima deɛ ɔfa ɔba a ɔbɔ ne ho ka ɛna ne tena so akyɛ sɛ sɛ wadi kɔkɔɔ na amena ka tuntum no, nti wotena ase a tam bɛn na apɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ? Me ne wanka mabɔ bɔ sɛ tutu ho adeɛ sane sɛ sɛdeɛ wosi ka sɛ wodɔ ne deɛ, ah, adeɛ a yɛpɛ. Mɛna meka no sɛ wode wo ti kora wura gya mu a, mɛmma agya na wode wo ti wura mu no, wura mu ne pɛ sika ne fa bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ na ɔbaa no mɛyɛ wo dea. Ma wo deɛ mɛma me kasa nyɛ tententen. Ma wohu sɛ abibifoɔ yi ne yɛde Bible ne Kristosom ne nɔɔma nɔɔma bi ayɛ dɛn akyekyere ho sɛ bi ɔba yi ɔbɛda me hɔ, ɔba me hɔ, me so mebɔ ano, nti akɔyɛ sɛ yɛaware ya no, ɛwɔ sɛ nka at least metumi ne ne wo baako mmienu na mu sɛ at least ɔyɛ fertile. Mempɛ sɛ mɛkɔ akɔwura biribi mu na ɛkyena bi no ɔbɛkɔ kɔ fie na afei no awoɔ mma anaa biribi mma a na akɔyɛ sɛ manum ho sɛ mewaree no. Nti mɛserɛ wo sɛ nya abotrɛ na wo deɛ memfa nneɛma ngugu akwan mu na adeɛ mehu sɛ biribi ayɛ okay. At least yɛnya first born, second born, ntafoɔ koraa pie mu a na mahu sɛ sɛsei deɛ ɛkwan no so tena anaasɛ asase no yɛde biribiara hyɛ fam a nnɔbaeɛ papa bɛtumi ayɛ dɛ apue firi mu aba. Na sɛ adwene ɛwɔ wo tiri mu ni na sɛ wo ne ne wo baako mmienu na sɛ n'anofo ayɛ sɛ socks a, wobɛpa akɔ so adi n'akyi. Masa prɛko nam deɛ ɛwe ne so. Na sɛ sɛdeɛ okay sɛ maware no so na mene ne wo na ɛte tɔ fam koraa no sɛ ɛyɛ mea me dea. Ɔ ma na abotrɛ fie no manya awura ma wie o, manya awura ma wie. Ɔ pɛ sɛ meyɛ sɛ Romanfoɔ no, mabɔ me berɛ ayɛ biribiara wie no na afei maba fie na mabɛyi me ho adi na agya mede dɔm aba na mabɛfa me. Nti meba a mefa afa me nananom ne me mma ne m'abusuafoɔ nyinaa afiri akɔ. Nti mema akwan na bɛwo gu me fie ansa na wabɛsɛ sɛ ɔma akɔ ada wo nua no Agyakoragya. Ei! Agyakoragya deɛ sɛ ɔnam ne baabi na me nso menam baabi. Ma deɛ meka no ɛsɛ ɔtem ase. Mente aseɛ. Tem ase na ɔba no na meka sɛ awareɛ no deɛ yɛnyɛ awareɛ awie, ɔba me hɔ bɛda, me nso meba fie, deɛ ɔpɛ biara meyɛ ma no. Fɛn amammerɛ kwan so no sɛ bɛrima bɛsi nkete ɛde n'abusua di n'akyi akɔ ɔbaa fie akɔgye n'awareɛ. Wo ne obi ba atwempere a wode woawale no awie. Manom wo nsa. Ɛneɛ meka akyerɛ wo sɛ sɛ obi si akyire. Huh? Wode me sika. You bloody hell. Me ba me di dwa. Na wo so nso me ba no. Ɛhɛn nti na meka sɛ ma ɛba no de akɔyɛ awareɛ awie nti nya aboterɛ no adeɛ menwo baako mmienu mepɛ ntaafoɔ mepɛ sɛ menya ntaafoɔ. Ɔda so keka ne nsɛm fon no. Menim yi so what? Te sɛ meyɛ adɔre no na kyɛ sɛ mede afa ho na mede ayɛ akora no ho adeɛ no ma ɛde ɔmo kɔ. Wokasa dodo. Mema di wo sika. Wo so wo ne me ba no adeda. Ɛɛ sɛ tena meka sɛ mpɛ sɛ me ne ne wo mewo baako mmienu mmiɛnsa a na kyerɛ sɛ mebɛto akora no din a na afei mede ayɛ akora no ho adeɛ na ɛno ano no. Nti na kyerɛ sɛ ɔnyɛ anwoeɛ deɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ. Ɛyɛ anya aboterɛ ma na akora no deɛ meyɛ deɛ deɛ a maka sɛ medɔ no no medɔ no. Ɔhu w'adwen bɔne. W'adwen bɔne sɛ ayi. Wɔn a wɔwɔ no ha mempɛ sɛ mebu wɔn din. Megyina ha nkɔmmɔ a wo ne me maame wɔyɛ w'adwen sɛ ɔne me nua no bɛdedaa ne na wowo. Ansa ɔyɛ ne ho adeɛ woyɛ okay. Sɔfo maame. Mese woyɛ okay. Sɔfo maame. Woyɛ okay. Hey hey hey. Woyɛ okay. Sɔfo maame please. Please with all due respect. Den na me ba ha na ade wei bobɔ bɔn me no. Ɛyɛ ne die ɛne ebu a mede ma ma asew. Ɛne dɔ a mede dɔ me yere nti ɛna me gyaa wo. Mɛnyɛ w'adwene sɛ ɔde ade Bible no bɛsa bɔn bio. Wɔware no. Wo yere no no wɔware no. Menware na fie ha meba fie ha. Menware na meba fie ha. Ɛmma ha wobɛba na wayɛ ne ho ade yɛ ne ho ade ansa waba ha. Mɛmfa wo nsa anaa mɛmfa Bible mmom menya wo ba menya akwadaa ma wo. Adwaman ama wayɛ akwadaa. Adwamanbɔ ɛma panyin koraa yɛ akwadaa. Eti na minister ɔkɔworɔ ne ho kyerɛ akwadaa ketewa. Akwadaa no mu ne bio akwadaa no tumi rekɔde no na waka kyerɛ sɛ ɛno yɛ frɛ no sɛ wɔ blackmail no. Ɔse megye sika wɔmfa ma wɔde wo dɛ ɛna ano yɛ akwadaa nkurɔfoɔ bi a wɔn deɛ nenam internet no so. Wadane akwadaa adwamanbɔ ama no adane akwadaa enti w'adwamanbɔ adane w'akwadaa. Ɛno wamfa nyansa nto ho a ɛne ɛbɛ blackmail wo wamfa nyansa nto ho a. Dede asɛm a wɔka no mesrɛ wo wodi bem wodi bem na mɛmfa bible bobɔ no mesrɛ wo. Mede bɔ no na asɛm no awura ne tiri no mu. Ɔyɛ saa de ne biom deɛ a mede fɛreɛ mede fɛreɛ bɛto nkyɛn meka kyerɛ wo. Bome Mentumi mmɔ mentumi mmɔ but woyɛ saa deɛ no bi ma mede fɛreɛ bɛto nkyɛn mede fɛreɛ bɛto nkyɛn. Ka mɛyɛ wo ho fasting mede me kra da ne wo wo kra da mɛka abom na mate ahaban bi asi ani woanworɔ wo ho anyi wo bɛma bare na nto so aka ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ sɛ nyame no nko na asoma wo yɛbɛkɔ nkwa na mkora me mebɛn nyame kora sen wo yɛnkɔ nkwa na mekora me mebɛn nyame kora sen wo dede nyɛ fa wo nsa ka me asɛm ni Magye Nyame abɔso, magye n'abɔso twintwan no. Ɛnyɛ sɛ na ɛsom Nyame, meka kyerɛ wo. Nyamesom no a mosom no, ɛnyɛ twintwan saa o. Sɛ wo ne obi wo na wonwaree no, na ɛyɛ bɔne wɔ soro deɛ a, ka Honhom Kronkron, kɔba abɛware Mary ansa na ɔne no awo. Nyankopɔn, ɛba na ɔhwehwɛ o. Ɛba na ɔhwehwɛ, ɛnyɛ awareɛ. Na mongyae sɛ mode Kristosom ne Bible de awareɛ ahyɛ nnipa kɔn so saa no. Maka dadadadada. Yee, yɛ diribro, chatai. Hey! Mm. Yadalabalabo. La pa ka pa. Ashadede. La ba. Okra de de bra fam. Ayantede bo. Ai. Wode adwamabɔ ɛkyekye nyame. Wode adwamabɔ ɛtoto nyame ho. W'adwamammɔ kankan no, wode toto Nyame ho. Ɛnyɛ adwamammɔ. Adwamammɔ fo no. Worepa akyerɛ sɛ Yesu Kristo yɛ mpenaba? Worepa akyerɛ sɛ yɛanyɛ Mary ho adeɛ? W'adwamammɔ kankan no, wode toto. Firi ha kɔ. Hey, hey. Firi ha kɔ. Sɔfo maame dede. Firi ha kɔ. Sɔfo maame dede. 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 Hwɛ biribi yɛ wate. Mese ɛbuo ne ne diam de wɔ ma. Dede. Mesrɛ wo. Gye ne mu na ebi aso kɔ. Sɔfo maame, sɔfo maame, mede ne srɛ wo, mesrɛ wo. Dede, sɔfo maame, sɔfo maame, sɔfo maame, fe. Sei bi na Cecilia Maafo ɛne Agrada mo kɔka no ɔmo dome wa mo nso ɔmo pɛ no me. Adwamabɔ no. Fe mesrɛ wa. Maame gya ne mu na mentia no. Asomate. Dede. Ɛɛ wɔnyɛ w'ase. Asomate. Wɔyɛ no ho adeɛ. Sɛ wobɛsɛ me biribi. Mepɛ sɛ wobɛsɛ me biribi. Mepɛ sɛ medwo no. Fe. Kɔ firi akɔ. Dede. Kɔ. Hoo ahyɛ wo kekile. Nyɛ m'ase wa o. Sɛ nyɛ m'ase na. Mepɛ sɛ wobu me na mebɔ wo da ma ya dadadadadadɛ. Ka ya data le pressure le makabos ya dedededede. Jesus. Dede. Yɛnya aboterɛ ma bɛrima wate. Asɛm a woka no, wodi bem. Nanso kwan a wofa so a woyɛ no, nokwasɛm no so. Ka ya dadadadadada. Wodi bem adi fɔ. Menni fɔ. Awareɛ yɛ nkorɔkorɔ obi sɛ ɔnwareɛ. Ɔdɔ nyɛ akorɔkorɔ. Wɔdɔ, ɛnyɛ akorɔkorɔ. Wɔawe me nua no a wɔretutu n'agyapadeɛ no engine no nyinaa. Ɔresɛe mu, ɔrewurawura mu, ɔde atene rewurawura mu. Na ɔwurawura mu na esi ase afei wode ate no ayɛ sɛ non stick a watɔ no foforɔ wode no ade ase nsuo na wode dadeɛ twim na ɛhye a afei wode aduane no si aseɛ na ɛmu awurawura nti wode aduane si so a na ahye. Wɔwurawura aseɛ no wie no ogya si wɔn hɔ a na ɛmɛfa nkorɔkorɔ no so ɔnwale no. Mesrɛ wate. Leburo kaba. Yɛkorɔkorɔ bɛrima na bɛrima nya aboterɛ aba fie abɛyɛ ɔbaa ho adeɛ. Ɛwɔ mu sɛ ɔdɔ ne yɛde ɛwareɛ. Mesrɛ wo. Me me pɛn so yi menya me dwuma na meyɛ no menkorɔkorɔ bɛrima sɛ ɔnware me nua. Nyɛ saa na Bible ka kyerɛ me. Mm. Bible na kita me na nka nkyɛm sɛ menkorɔkorɔ bɛrima no ɔnware no. Wɔsi fie ha no so ɔnyɛ ne ho adeɛ a mɛpam no. Kutubu. Saa. Kaadaadaadaada. Nyame mu abotere wae. Kyerɛ sɛ wode bem na ɔde akɔdi fɔ. Adɛn? Dede bi kasa kyerɛ me so ɔyɛ afa wate. Ɛwɔ mu sɛ fe wadi kɔkɔɔ no ama no aka tuntum no. Nanso dɛn na abɛyɛ? Ɛyɛ akorɔkorɔ. Wate? Nkwasiasɛm sɛ na yɛ na mempɛ no saa nkwasiasɛm mempɛ bi koraa mempɛ saa nkwasiasɛm no a wo ne w'abusuafoɔ mu di no mesrɛ wo ɛyɛ dɛn na wo maame ɛtumi frɛ me ɛde awareɛ taataa me sɛ dabɛn na meware wo Adɛn? Hwɛ so no wante antɔ. Da bɛn na wowale me sɛ sɛ ɔno ɔbɛtumi abɛbusa wo saa asɛm. Nti ɛyɛ dɛn wo ne wo maame ndi nkɔmmɔ? Ɛyɛ dɛn na wo maame nyaa tumi ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ da bɛn na me ne me me mebɛyɛ wo ho adeɛ? Me. Awura, mempɛ pressure o. Me ne no nni nkɔmmɔ biara na to bo na kasa. Ah, maba ha sɛ wode abufuo rehyia me saa no nso Dabi, dɛn so mode no? pressure to me kɔn so too much. Mode awareɛ pressure ɛ ɛ ɛmene me. Why? Adɛn? Dabɛn na Ɛyɛ me by maame na force. ɔbaa ha sei bɛkaa saa asɛm no? Wo maame frɛ me fie adɛn a ɛɛ wo ne me ba no atena akyɛ ɛna adeɛ bɛn deɛ bɛn nti dabɛn na wobɛyɛ ne ho adeɛ. Wosisi no sɛ woatɔ no deɛ? Adɛn adɛn na mode awareɛ ɛmene me kɔn saa? Ɛyɛ ka wakoma to yam na me me nkɔmpleni. Adɛn na ɛduru da bi a wo so ha wo ho saa? Me me ha me ho. Ma kɔmpleni. Me me ha me ho. Wonkaka nkyerɛ ɔma nka ama me bɛnya saa tumi no ne maka saa nsɛm no. Wo ne ɔmo nkɔdi nkɔmmɔ ɛnkeka saa nsɛm nkyerɛ ɔma nka ama me bɛtumi afrɛ me aka kyerɛ me sɛ dabɛn na meyɛ ɔho adeɛ. Awuraa Me ne wo twe mpena 3 years o, afei ne akɔ mu 2, aka 1. Wohwɛ na wontumi a, masa ɛkwan ne w'anim, mempɛ pressure. Meyɛ young boy a masi so a mebɔ me bra. Memfa awareɛ na memfa abusua ne mo ho pressure mmɛsi me kɔn so na memmɛwu na ano maame mo mo mmɛgye mo ani o, meka kyerɛ wo. Ah Finn, ɛduru da bi a wotumi ka asɛm ma no yɛ me ya o. Ah, ɛnam sɛ mepɛ wo ara nti. Bɛrima na, mesrɛ wo, me maame no menka hwee nto ne tirim o. Wonka adeɛ bɛn? Wonka adeɛ adɛn meyɛ akwadaa? Wonka yɛn nka maame stresse ɛna me ba no ɛna wonware no ɛna asɛ ɔne ne te no ɛna ɛkyena bi no wokɔgyaa no a wotwɛn ama ne nofo no ayɛ sɛ ayi ayi slate na nsɛm bebree adɛn. Dabɛn na me ne wo hyɛ dan mu koraa mpo a maka akyerɛ wo sɛ fii dabɛn na abɛyɛ me ho adeɛ mpo na makɔbɔ me maame amane. Sɛ wonkɔka biribiara nkyerɛ wo maame a ɛyɛ dɛn na wo maame hu sɛ me ne wo hyɛ dan mu a menom nofo metwe wo nofo ama wo nofo bɛyɛ flat ah woyɛ akwadaa woyɛ akwadaa a me ne wo hyɛ dan na me ne wo yɛ biribi a ɛsɛ sɛ ɔkɔbɔ wo maame amaneɛ nofo no sɛn anam anom. Wo nofo no sɛn anam anom? Awura, wo nofo no sɛn anam anom? Ah! No ma me du ho ya papa. Enti me maame no osua. Enti osua sɛ obi ne ne ba twe mpena. Ɔbɛyɛ n'adwene sɛ nti aseɛ hɔ nko ara na abɛkɔ. Wo num no fo. Ɛy, awura wai, me maka akyerɛ wo. Me afutuo a papa de maa me no sɛ before sɛ mɛwa mɛkɔ awareɛ mu no, ɔbaa me ne wo ntwe mpena ɛnstadi wo suban, ehu deɛ wo a wo suban si teɛ. Sɛ me ne wo twe mpena 3 years na wo suban nyɛ a, mɛgyaa hɔ akɔ asa akɔtwe mpena foforɔ. Ehu sɛ woyɛ correct because awareɛ mpanyinfoɔ sɛ ne kwan ware ti before sɛ mede me kɔn bɛkɔ akɔ wura mu ne mahu sɛ ɛkwan no mu tene sɛ ɛkwan no ayɛ sei a woboa me menkɔ o meka kyerɛ wo me ne watwe 2 years aka 1 year wohwɛ na wontumi a ɛkwan no w'anim Finn meka kyerɛ wo sɛ mepɛ wo nti nsɛm hunu biara na wokeka kyerɛ me asɛm a nti wo papa de to w'adwene mu yi nti ɛyɛ ɛnam pɛ a mepɛ wo no nti na me so mete wo ɛbɛboa me paa ɛbɛboa me paa ɛbɛboa me because mentumi sɛ menware wo mpo koraa ni Menware wo koraa na yɛde pressure ɛsɔ me kɔn ɛnɛ meware wo deɛ ama saa hwɛ a mɛtɔn atɔn me boxer shorts nyinaa. Nipa dodoɔ sɛn na wawale a ne maame te ne so da. Mesrɛ wo, mesrɛ wo. Me mayɛ m'adwene sɛ ofie ha menkaa sɛ mede me maame bɛtena ha o. Ɛyɛ me nko ara na me ne wo bɛbɔ bla. Eti du da bi a gyaa papasɛm no na yɛ mmienu yɛmmɔ bla na gyaa me so me maame asɛm no. Na pressure a maame de ma me yɛ dɛn? Wosɔre na wonkeka nsɛm, wonkeka nsɛm nkyerɛ wo maame mo a, ka wo maame bɛtumi anya saa tumi no aka saa asɛm no akyerɛ me. Maame, maame, asɛm a? Maame, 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 maame. Ɛnɛ awie mi bu afu papapapa adeɛ a wɔyɛ no. I'm very disappointed in you. Maame, me se me bu afu, me di wo ho yaw. Ɛwɔ deɛ ho? Adeɛ nti na wo flɛ fe. Ɛka kyerɛ ne sɛ ɔmɛyɛ me ho adeɛ. Adɛn na woyɛ saa maame? Adɛn na woyɛ saa? Tutu wei nti na abo afu. Ɛwɔ sɛ me bo fu, efisɛ mete hɔ no mempere awareɛ ho o. Menyɛ ɔbaa a me barima ntumi nse me pɛ. Menyɛ ɔbaa a yɛntumi nware me nkɔ fie. Enti ne kwan sɛ wo werɛ hye na woka kyerɛ Finn sɛ ɔmmɛware me akyi ne si ha ma sista so de Bible bɛbobɔ ne tirim. Seesei Finn no ɔse ɔntumi ne me ntena bio mu. Meyɛ yie, yɛn nyinaa yɛ yiedie mu nti na na medwene o. Dabi maame, adeɛ a woayɛ no, adeɛ a woayɛ no, adeɛ a woayɛ no maame. Saa na baatan yɛ. Adeɛ a woyɛ no saa na baatan yɛ. Ɛdeɛ na deɛ asetena fee ne me ti yi. Awaleɛ bɛn na ɛkyɛn fee awaleɛ? Asetena me ne fee ti yi, ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ wɔnwale me? Fee na yi sika ma me ne wo mmienu ne yɛn nyinaa yɛnya aduane di. Sista no a ɔde Bible bɛbobɔɔ no no, da bɛn na wayi one cedi koraa wɔ fie ase esi ɛmfa no aduane ni da? Eti fee wanyɛ dɛ biem. Maame wanyɛ dɛ biem. Adɛn na woyɛ saa? Adɛn na woyɛ saa? Me menka nkyerɛ wo sɛ me ti atɔ awale o. Menka nkyerɛ wo sɛ me ti atɔ awale. Ɛna asetena fee ne me te no so mepɛ no saa. Sɛdeɛ ɔne me te no mepɛ. Adeɛ awale awaleɛ bɛn na ɛkyɛn sɛ yi? Ɔsɔle a ɔyi chop money ma me ɛma bi som so. Awaleɛ bɛn na ɛkyɛn sɛ yi? Enti wɔmfaa me ntenaa kaa mu nyɛɛ me pepɔ pepɔ no nti na deɛ ɔyɛ wɔ ne nsɔ nana. Maame adeɛ a wayɛ no m'ani anye ho. Adeɛ a wayɛ m'ani sɛ sɛ ɔsɛ ɔntumi ne me ntena biom. Enti mesɔre a mɛgye sika wɔ hɔ atɔ aduane adi. Mame ma ne nha me. Ka w'akoma to yam. Menka m'akoma nto me yam sɛ sɛ mame ma no adeɛ a wayɛ no mame ma ne nha me. Tutu ma menkasa wate. Me ba dɔfo ne wo. Mehia w'animuonyam. Ɛna wei a meka kyerɛ Fee Manka no bɔne. Mese wɔmmɛhyɛ wo animuonyam wɔ fie. Ne yie mu nkyerɛ o. Manka no abufuo so. Na wo nua wonnim. Me ankasa koraa fee sɛ bɛdi adanse adɛn. Me bɛtumi atra ase ama wo nua abɛyɛ deɛ ɛnsɛ mfata akyerɛ fee. Deɛ fee yɛ bi ani hɔ a me yɛka ne sɛ ɛnyɛ me fɛ. Ɛnyɛ fee a ka me ne wo mmienu yɛbɛdidi. Mesrɛ wo ate ne yie mu ntira. Na ɛnyɛ ne sɛ yɛ mua mesrɛ wo. Ɛdeɛ bɛn nti na sister ɛyɛ saa wankyekyere no anhyɛ dɛm ɔno ɔbɔ dam no wohui da bɛn na wayi one cedi koraa wɔ fie ha da sister no te hɔ da bɛn na wayi one cedi ɛwɔ fie ha sɛ mfa nsɔ gya da. Ɛnti na meka sɛ wo ne m'ani daa soɔ nti menyɛ adeɛ ɛbɛha wɔ mesrɛ wo bra fa ma me wate. Da bɛn na maba a me ne wo atena ase asi nkonnwa aka akyerɛ wo sɛ mepɛ sɛ mewale da da bɛn. Wonkaa bi da deɛ. Na afei adɛn ɛna wokɔtwe fen kɔtwe fen sɛ ɔmɛwale me ɛma wei nyinaa ba maame adɛn. Adɛn na wogu m'anim ase saa? Adɛn na wogu m'anim ase saa? Seesei yɛn nyinaa yɛagye yɛn ani so o. Finn, wɔse wɔne me ntena biem. Wɔse wɔne me ntena biem. Enti fiti na ɛkɔ yɛbɛdwene deɛ yɛbɛdi ho. Tutu, kɔ akoma to yɛ mo ate. Me ne yie mu ɛna mepɛ. Na sɛ Finn se wei nti ɔntumi ne wo ntena biem a, me ne wo nyinaa bɛkɔ Finn hɔ. Wobɛkɔ he? Sɛ nkotodwe koraa na mɛbu Mapa fɛn kyɛw. Maame. Ano brɛbrɛ ɛma aba atɔ. Maame, wobɛkɔ he? Wobɛkɔ fɛn fie? Mɛkɔ fɛn fie. Na me me kora no wɔne me te no, wonim deɛ ɔkwan a ɔde me faa so na wo. Oh, saa deɛ woyɛ ne ba. Gyae. Nipa anim te sɛ kootwa amansa. Sɛ fɛn hu m'anim wɔ ne fie a, biribiara nkyerɛ sɛ fɛn bɛpam me da. Nti nkɔ akoma to. Yo. Yɛ bɔkɔbɔkɔ na si hɔ na abɛkɔ akɔto no. Sɛsɛi abɔ yɛn nyinaa. Fiti na kuro yi, me ne wo ne sika yie bia biem. Ha? Meda ase. Ɛyɛ, ɛyɛ maa me nka hwee nkyerɛ, nkyerɛkyerɛ hwee mu nkyerɛ me. Me nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wo sɛn? Ha? Sɛ wo ho, ɛn, bɔ wo ho hyire. Deɛ woayɛ no, bɔ wo ho hyire. Nkwaseasɛm ne nsɛmfunu no a wodiiɛ no, woahu deɛ asi. Maame, ɛnka saa asɛm no nkyerɛ me. Ɛnka saa asɛm nkyerɛ me. Awaleɛ no, ne kwan anwo ama no a, nka ɔte hɔ, nka wawale. Nka me na medii n'akyi. Nka ɔwalee yɛ ansa na mewale. Ɛdeɛ bɛn nti na bɛrima aba ha sei na wode Bible bɛbɔ ne ti? Ne panyin no mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Ne panyin yɛ no yɛde gu fufuo so kyɛ nam. Ne panyin yɛ no a ɔyɛ no mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Ɔsi fie ha a ɔteatea mu a ɔkeka bu no, wakɔfa bɛrima no bi aba amena awale no anka nkyɛn no. Ɛdeɛ nsɛmfunu na wodii ne saa no? Da biara mede m'ani hwɛ wo. Da biara mede m'ani hwɛ wo na wogyi me na ade Bible akata w'ani ɛna wodi nkwaseasɛm. Ɛnɛ wobɛgye adi. Deɛ wonim ani, deɛ wonim ani, deɛ wonim ani, wowia ne agu fufuo so na akɔfa adi. Ɛyɛ na wonim baabi a sika no firi. Baabi a sika no firi na maame de yɛ aduane, ɛyɛ na wonim baabi a firi. Deɛ wonim ani, deɛ wonim ani, ɛyɛ na tɔnso na wobɔ no. Ma fufuo mɛsi kitchen hɔ nom na ɛkɔdi. Ɛyɛ ma fufuo ɛnkɔsi kitchen hɔ na di. Tɔnso na wode kakababa kababa a woma nipa aso nkɔ adidi no. Ɛnsɛm Fo ne mfrɛ nim asɛm na wodi no fɛ. Maa mi gyae. Gyae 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 gyae. Mfrɛ nim asɛm yɛ fɔ. Na wɔn na wɔama wei nyinaa ba. 4K no no. Wɔn na wɔama wei nyinaa ba gyae. Wɔn na wɔama ɔbaa yɛ no pin baa yɛ no wɔn ankasa asɛm na ankyerɛ na ɛkɔ no so bɛnya ho aba de baabu abɛbɔ wɔ ne tirim. Na ne yie mu ɛne sɛ abɔ yɛ no ɛna abɔ yɛ no. Efiti na ɛkɔ no kɔfa sika bla ne ɛno aduane ne ɛni wɔ fie. Kaya terere. Hey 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 yabla wo. Efiti na ɛkɔ da ne fie ha Israel. Na mama na ɛntɔ mfiri soro no di. Ɛnɛ sɛ akɔm bɛdo yam papapapa wɔ fie ha. Ɔnsamfo na wadi no. Yɛn nyinaa, me deɛ mɛtumi apia abɔnten o, akɔ akɔdidi na maba. Mɛtumi awɔ da aduane adi. Na fiti na kɔ, maame wo ɛ, mo mmienu na mobɔɔ saa abla no. Eti me deɛ memfa mo ho bio mu. Ɔbaa ka kyerɛ me sɛ meyɛ mfiri ne ma, ɛno nko ayɛ 4K. Maka, mebɛka deɛ kyɛn saa akyerɛ wo, ɛfiri sɛ woyɛ panyin hunu. Mebɛka deɛ ɛkyɛn saa kyerɛ wo, ɛfiri sɛ woyɛ panyin hunu. Adeɛ a woyɛ no ɛnsɛ sɛ woyɛ. Wosan ka kyerɛ me sɛ abrabɔ nyɛ bɔne anka madi nkan aware. Saa Ɛnyɛ awareɛ pɛpɛɛpɛ. na ehia me o. Heaven na ehia me. Deɛ wonim ani. Lebabo shata. Deɛ wonim ani. Lekabri yantadadabo. Woteatea mu wie a yɛ akɔ kitchen hɔ na kɔdidi. Kaba kaba. Kaba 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 kaba. Shata. Shata yandedebo shata be. Shata stone barabo stone to. Stone kata shata raba stone lebe. Fami ya mama ma fami ya pa shata rabo. Sika ma maame na ɔfa nkɔdi dwa mɛyɛ aduane na di bi. Ɛne na hia. Bɛrima aba wo fie ha no a ɔrew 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 ɔtutu wo engine no spare parts na ɛwɔ mu na nyame afenaa mede bible ɛka kyerɛ ne sɛ mayɛ nderebrosh ɔnyɛ ho adeɛ ansa na ɔno ada no ɛno ne adapa atwa maame hwehwɛ nkwagye ma wo kra karabosh Wiase nneɛma retwam akɔ, yanderebo adwamabɔ nyina etwam. Hwehwɛ Jesus aya karabababa ɔbɛma wawie yɛ pa aya ndiribiribo. Me deɛ mɛtu agya mo me mɛtu agya mo. Wakyɛ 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 tapara wakyɛ wakyɛ yandiribiribiri. Wuu dwa w'anum karabiri shata lampa shantara. Wopɛ gyina hɔ makarabo shete lampa shatara. Ah, maame, nyame bɛhwɛ yɛ wara ase. Lepa ka pa shata. Lepa. O se, na o se. Ese nkwan no. Ah. Asa. Nkwan asa wɔ kitchen. Maya derebe. O nyame bɛtro. Hey, hey. Oguama ya fa ne ma fɔre ya derebe shata derebe. Hey. Kama kuma to yam. Ka w'akoma to wo yam. Ɔsi onyame bɛkyerɛ o. Oguama ɔmfa no ma afɔdeɛ. To yam yam. Oguama no ɔne fe. Na ade baabra paapa na pampam ne n'akyi a wɔkɔ yi. Fe nyɛ oguama. Kewa no tum ɛna ɔde fam ne me nkɔyɛ nkwa. San sɛ anwummere yɛ nyinaa ɛbɛdi. Wokyerɛ a wopɛ sika yɛ nkwa yɛ. Saa pɛpɛɛpɛ na mekyerɛ. Na ɔne ne ko yɛ nti kakra bi ɛna obisa ne nso wɔ fon so. Kobisa no. Mensan nkɔbusa no bia na bi wɔ fon no so. Ɛsɛ nyɛ case bia. Hyɛ no sɛ kakra wɔ fon so ɔmfa man na ɛfa nyɛ nkwan. Ɛne ɛna kyɛ sɛ ɛnɛ yɛ nyina ɛbɛbu ada. Ɛmɛyɛ fasting. Wobɛyɛ fasting. Medi asɛm no a meme. Ɔse bata twerɛ ne akenkan. Maame, bata atwerɛ. Wobata kenkan na kɔm koraa nne wo. Nti yɛ bata atwerɛ no ɛna da bia wobata na da bia so ne yɛ ko dasɛn wɔ gyaare hɔ. Ɛno yɛ ma break fast. Yoo Finn, di kan mɛpa wo kyɛw sɛ mesrɛ wo deɛ asie biara gyae na fa kyɛ me. Ɛsiane sɛ ɛnyɛ akwadaa no na ɛhyɛɛ me na mmom me ara na mefiri me pɛ mu. Ne yie mu ntra nti mesrɛ wo medwan toa. Ei ma ma dabi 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 ma sorry sorry. Oh. Dabi dabi ei mentumi ma asew mu nkotodwe. Mesrɛ wo fa kyɛ me. Eh ma. Fa kyɛ akwadaa no nso ma me wate. Ma problem biara ni hɔ. Tutuwa deɛ sɛ ɔyɛ me dɔfo prɛko pɛ. Maka sɛ medɔ no na medɔ no. Just that mo na na monte mo ase asɛ na mode pressure ne ade ade. Akwadaa no deɛ mɛware no but me ara na mepɛ sɛ metoto me nneɛma yie sɛdeɛ ɛbɛsi a Memfa me ti nkɔhyɛ biribi na akyina bi maka sɛ ah manu me ho. Saa word me had I known word a mempɛ sɛ mɛka bi wɔ me wiase no no. Nti me time biara mɛyɛ m'adeɛ biara medwene kɔ m'anim ehu the implications, the causes and everything. Nti me make decision anaasɛ me take bold step sɛ merekɔ ha a menim deɛ ɛda m'anim. Nti na meka sɛ munya aboterɛ nyɛ dɛn ɛma me ɛnyɛ abufuo kwan so. Dee deɛ ne sista panyin sɔfo maame yɛɛ no, agya w'anim fɛreɛ, w'anim fɛreɛ o, w'anim fɛreɛ. Ha. Ma, mate, agya, me maame prɛko pɛ no, m'asew prɛko pɛ no, sɛdeɛ me meyɛ ɔbɔne a mebɛdwa toa wo a wode bɛkyɛ me no, sɛ bio sɛ wo so woahu so wafom na ade Ɛkyɛw pɛɛ ba a, me me sɛɛ ne hwan? Mɛtumi ne m'asewa atwe no twintwan? Ɛnyɛ possible. Nti ma mahohoro me nsa, megya biribi mu ama no aka. Tutu adeɛ. Oh, na ma mede akyɛw adeɛ na ɛkyɛ sɛ mentumi fa nkyɛ tutu a. Magya biribi ama no aka. Na mmom ɛyɛ me ya sɛ sɛ bio tutu a me ne wo na ɛte. Nti sɛ ewi na tɔɔ sɛ awareɛ asɛm na wopɛ sɛ yɛtu ho anammɔn a, kɛ ne me ntena ase na ɔne me ndi nkɔmmɔ mpo dan sɛ ɔbɛbɔ wo amaneɛ a asɛ ɛna ɛna ɛhaa me. Me ara na mefiri me pɛ mu sane sɛ mepere saa na na mehwehwɛ no, ɛno nti me na metuu saa anammɔn no, nyɛ tutu a, mesrɛ wo. Ma ɔka mate te sɛ deɛ mekae no mentumi ntwe w'ano wɔ fam nti no magya biribi ama no aka tutu asoso no. Problem bi oh ah why not na mede akyɛ m'asew a mɛyɛ dɛn ne ne ba atwe ne twintwan nti no magya biribi ma no aka why ɛɛ nso meda ase ma na mpatwɔ wɔ yi. Adande asame sa ite na kam yo. Maame maadwo. Eh, me deɛ. Na ho yɛ. Awurade adom. Na me ba me hyia eh, abɛma ekura fɛn sɛ fe. A me me kasa ne ho asɛ wɔn fi me wɔtete ne ho tete ne ho so ɔba de ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ de ofia. Me ara na meto nsa frɛ no. Wo frɛ no sɛ ɔmɛyɛ dɛ? Ɛnyɛ wo nua awaresɛm yi a mefrɛ no de too n'anim yi a, a ne bo fuiɛ ma wɔpam wo nua yi. Ɛno ara na mefrɛ no sɛ mepa ne kyɛw. Ah, Awurade Nyankopɔn, mpanimfoɔ bu baabi sɛ wowo aba bɔne a wotew baabi nka wei deɛ maame bɔne wo a wo ankasa nso wo feel heat no bi. Ɛsi dɛn na aware a obi ba bɛware nso no yɛpa kyɛw wɔ ho. Na maame koraa w'asɛm ne wo life ne wo su ne wo ban ne wo nneyɛɛ bi koraa te sɛ ni. Wo frɛ no apa ne kyɛw. Me frɛ no mpa ne kyɛw sɛn? For what? Me ba no anigye hia me awuraba. Wɔno na edidi ma me bidie na aso mo so nti n'anigye hia hia me papa. Me ba no anigye ho hia me papa. Ɛno nti ne akyɛw pa no. Bɔnsɛm ma wo ho. Mayɛ adeɛ. Ma woyɛ no guasini maame papa. Mefrɛ fi apa ne kyɛw. Woyɛ no guasini sometimes. Akyɛw pa ne nti anaasɛ ndi nti. Oh yes, nneɛma bebree ho. Baatan. Baatan te sɛ wo. Na wo ba awura a. Adeɛ mu wo kora nkyɛ sɛ kyɛ sɛ wɔma no ahoma tenten na ɔretwe. Bɛyɛ dɛn kora na mekyea no a wagye so. Wɔ de hwɛ sɛdeɛ wɔatete ne ho gu me so bɛrima bi ne moma nwensen sɛ ayi. Sɛ ɔtɔ ma wodi. Asɛ dade ɛbra wosi dɛ. Sɛ ɔtɔ ma wodi. Wɔtɔ ma mi di. Na ɔtɔ ma woni. Fi fi wɔyi Wodi sika fi adaba hyɛ na wɔyi kapra na asɛmpo ada. Fi ayi sika ahyɛ mi Wo nsam. nua ne kɔ na wɔde ama no. Asɛ mi Na nua na wɔde di aba nea ano ama wadi. na mi nua de aduane si hɔ na mi di bi ehunu anaasɛ pae. Ah a bɛrima wei bɛrima yɛ frɛ patch obi ni. Na Nkosi afu bere na bɛn na na abɛhunu afu nyansa. ɛbɔ n'anim asɛ anansi afu. Nkosi bere bɛn na abɛhunu nyansa. Na afu ɛne ne ti sɛ Benz bus. Ɔda ase. Ɔda ase wate. Wo yam kɔm sɛ aboɔ ba. Ɔda wase. Wate. Wakɔ a wabɛ wobɛpere aduane. Woba yɛ mi so gya woyɛ obi a nka ade wo Bible ne bɛto hɔ na wagyigya no asɔ anoa. Wo yam kɔm sɛ aboɔ ba. Dan saraga mutani wofiri afɛde ha na aba abɛneɛ. You bread tata forte. Ɛgya weekends metwɛn kɔɔ bi o kɔɔ ne baa di anka meyɛ kɔpɛ baabi tena no agya yɛkɔ have fun kakra sɛ weekend yɛahyɛ fie aa what do you think? Yɛadom wɔn ani gye yɛ wo dɛ. Hey sister, asɛm bɛn na nti nka mɛwerɛ wo. Nka sɛ ho awerɛ wo. Na na te baabi obi nim deɛ ɔyɛ saa ma ɔde wɛda tete ne ho ma me mu nsi meta mmɔ ho. Megye m'ani bi ɔbɛba na mahoro ho na asan ayɛ fresh ɔba ayɛ a wɔnya virgin. Ee mo. Home use. Deɛ wo. Wohu sɛ fence ha mpo na nka wei. Nana deɛ sɛ me a me den sɛ deɛ. Nana wɔnim me dada. Aka sɛ ɔbaa bɛdi referee baako na ɛsɛ. Nsuro mmerɛ no bɛso. Nana, me akora asɛm wei nana. Na mo da bɛn na mobɛware? Nana yi, mese da bɛn na yɛrehyehyɛ awareɛ? Oh, tutu wa no nso ɛ. Ah, da bɛn na yɛrehyehyɛ awareɛ na mempla ne kye sɛ. Sister, adɛn na wɔn ano kɔ ntɛmntɛm saa? Eh, me mete hɔ no, maka akyerɛ sɛ me ti atɔ awareɛ. Mabi so asɛm. Me ne Nana na ɛkasa. Ɛyɛ me ne ne mmienu ho asɛm na woka. Me nua, tie me na me menka asɛm nkyerɛ wo. Me meyɛ okay o. Asetena a me ne Nana te no, hwɛ, wonim deɛ ɛfe na ɔyɛ? Gyae. Ɔnka bi da! Me ne Nana na ɛkasa nti na memfrɛ wo no o. Woyɛ ɔbaa o. Expiring date wɔ yɛn ho. Ɛnnɛ mmarima no yɛmfa wɔn nto kyɛ. Asɛm wei, menim sɛ sɛnea wobɛka anka ma wotwɛn m'akyiri hɔ. Meyɛ okay, meyɛ okay. Ɔbaa wonam ne yɛnware wo a, obiara tumi frɛ wo bi. Obiara tumi se wopɛ bi. Afei wote ho na ɔrewe na ɔreyusu. Asantefoɔ nso so wɔ su bi, asɛ ɔne no atena akyɛ na obiara afa no sɛ ayɛ ara wo kunu. Wobɛhu ara na ba baako aba mu, na mmienu aba mu, na awareɛ no atwe akɔ, wɔnyɛ wɔn ho ade nware wo, wafa wo sɛ wo yere. Wote hɔ ara na wakɔware obi wɔ kɔɔto. Na saa no mennim sɛ wobɛyɛ first wife o, sɛ wobɛyɛ second wife o, sɛ woka ho o, sɛ yɛgyaa wo o, anaa wakɔyɛ obi hɔ, me nua, yɛabrɛ o. Tie me. Wokasa a, yɛ a tie me nso me bi. Awareɛ no, ɛyɛ mmerɛ o. Ɛnyɛ sɛ wofiti yɛ a na wodi ammirika na woakɔ akɔware o. Woantena ase na ne nipa no antwe mpena kakra na woanhu ne su a, wobɛda woakɔ akɔ wode wo ti akɔ akɔhyɛ mu. Na mopɛ sɛ motwe kɔsi sɛ mo kyɛ sɛ me ne obi na ɛredi nkɔmmɔ, w'ano koraa bɛyɛɛ den wɔ mu. Motwee yɛ de sɛn? Moatwe ate o, ɛbɛte o. Nya ntoboaseɛ me nua, ɛwɔ sɛ me steady bɛɛma no, me steady no yie na me hu sɛ abusuafoɔ aha yɛ good aha so yɛ good, me neɛ mekɔ a full vim, ɛneɛ me sesa me ho nyinaa ba abɛbɔ. Woda so de 2 years na steady, afei na wokɔhwɛ abusua santene no nyinaa suba nti yɛnkɔpɛ foolscap na yɛntwerɛ abusua no, obiara man sɛ fo mmra. Ei! Ɛdeɛn kyakya na woreto yi? Gyae w'asɛm aboterɛ bɛn? Aboterɛ bɛn? Asɛm no ɛhyia na ɛdɛ kyɛ a na ɛdwo adeɛ na ɛkyɛ 2 good years wo study deɛn wosua deɛn Bible mpɛmpena twe o deɛ woyɛ yi me nana maa yɛn ntina asɛm agyaagyaa na ɔte baabi no ɛno koraa na ɔmaa yɛgu so di ho nkɔmmɔ obɛduru yi ase ahɛ koraa airport hɔ ne yɛde kawa no ahyehyɛ ɛfiri sɛ saa kawa no bɛhyɛ wo a wo mu yɛ du bi asɛ w'anim nyɛ nyam na saa edin no sɛ yɛda so te hɔ nyɛ yɛda so yɛfrɛ yɛ din wura o yɛama yɛ title a na ɛyɛ Miss ɛwɔ sɛ Mrs bi bɛtɔɔ so na surname bi bɛbata ho na wɔn mu yɛ du. Afei wokasa a, ɔkɔ abɔnten na ɔman koraa yam hyehye nti da bia wotwa kwan kɔba na apɛ wote ha na wonoa aduane wompɛɛ no. Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Nya aboterɛ. Twerɛ Bible yi. Twerɛ Bible foforɔ. Gyae deɛ ɔkeka no na push no. Ɔbaa na abrɛ aware o. Blessing. Nana, yes darling. Blessing. Yes dear. Adɛn nti na asɛ mama aware ayɛ so twintwan wɔ nipa so sɛyi? Ana wo se? Adɛn na mo asɛ mafa awareɛ World Cup twintwan hɛ? Awareɛ, ma menka the secret of awareɛ. Awareɛ nyinaa ne sɛ maame a ɔte hɔ yi, n'abusuafoɔ nim m'abusua, me nso menim n'abusua. Sɛ ɛbɛsi ɛkyena bi biribi bi to no a, yɛnim baabi a yɛrekɔ anaa nso nso nim baabi a ɔreba. Mebɔ no akɔnhoma, metumi ne ne mema n'ani gye wɔ mpa mu. Saa. Deɛ bɛɛ biom. Mpanyinfoɔ no na ɛkɔm sɛ awareɛ ne kwan aware. Ɛsɛ sɛ mo steady mo ho na mo getting close to each other. Nti no mo haw ne sɛ Saa asɛ. study na mo de hyehyɛ mu kora adeɛ na ɛde 2 years na still counting na mo ka study study no, ɛyɛ social Nye studies 2 years anaa pɛ. environmental studies? 2 years pɛ na me ne no atena. Oh. Nti at least yɛn ho yɛn tɔ nkɔ so. Yɛn tɔ nkɔ so. Eh? Nso so fa awareɛ na awareɛ nyɛ ɛnyɛ twintwan o. Wei yɛ yɛtwe mpena 2 years pɛ. Yɛtwe mpena 2 years Two pɛ. years anyɛ pɛ. Ɔbabaa na nka bɛkasa na nyameɛ ne nye ho hwan na ka kyerɛ sɛ 2 years ne yɛ pɛ na dɛndɛn? Hwan na n'ani gye ho? Ɛyɛ adwaman wei sɛ Nyame paa so wɔ tena so no ama akama ma mo grade a 7 kwan bɛnya negative ff because mobɛsan de Nyame ka mobɛ fail ade ho ka. Saa na wɔka. Hey, Roman sister. Saa na wɔka. Wo se? Maame nso mebisa a question. Sɛ mpena tweɛ, tie me, sɛ mpena tweɛ ɛyɛ bɔne wɔ Awurade anim a, if yɛyɛ ne ho adeɛ ma awan? Ee, Nana, deɛ ɔduru no, yɛmfa nkɔ biblical. Yɛfa nkɔ biblical. Ɛna maame nkyerɛ wo deɛ nti a ebi a wɔanhu saa ne nipa ni hɔ, ɔmo ne ɛbɔ ɔmo fɛ baa ne nipa wɔ hɔ a anka ho adeɛ bɛba ama refreshment koraa bɛma ma amanfo afa. Sɛ na abɔfoɔ wɔ wiase, abɔfoɔ Nyankopɔn na ɔbɔɔ wiase no sɛ ɔyɛ wiase agya, nti nka ɔno ara bɛfrɛfrɛ abɔfoɔ no na nka deɛ ɔba bɛbɔ spin deɛ nka ɔba bɛsɛɛve ɛwɔ awareɛ no ase no na nka ɔno ara gye awareɛ no ama no ho, but ɛhia no ɛyɛ culture. Wokɔ obi maa so a ɛnte saa o. Woduru akyiri na nka abɔfoɔ no gyina hɔ na tenten na That deɛ is ɔde it. azonto na deɛ ɔde aka yi That da is it. abɔfoɔ yi. Nso Nyankopɔn no wanyɛ if ho adeɛ ama obiara kyɛ dɛ na moma awareɛ ne ɛyɛ so burden ma nipa asɛ woanware asɛ deɛ woyɛ bonsam wɔ Nyame anim asɛ ha na sɛ woankɔyɛ obi ho adeɛ ansi nkonnwa ambɔ dwa a ɛna asɛ ɛyɛ nwanwa. Wokɔ obi ma nso a masa wo ho ɔden yɛde ɔbaa bɛgyina hɔ ne afrɛ mmarima ahoɔdenfoɔ wo a ahoɔden a bɛtumi abo yɔnko no pa na wafa no kɔ. Obi wɔ hɔ nso so a wo a wano ɔda bɛtumi akeka nsɛm a wobɛtumi a convince ɔbaa no ma ɔbaa no abɛdɔɔ no. Me ne ne teɛ yɛ awareɛ no a ne yɛware no wansa mebɔ no akɔnma metumi ne ne da ɛma n'ani gye no ɛno ano no n'abusua nim me nso m'abusua nim no nti saa edwabɔ ne saa nɔɔma nɔɔma no, to me no, it doesn't make Nana sense. Fin, Nana Fin, bɛmɛ na kɔ akoma to yam na me mete wase. Te ase. Nti ɛha ho bebree. Why bɛmɛ na? Ah. Moate mo ho ase sɛ deɛ mobɛkyɛ o. Mobɛwe mo ho akyɛ. Yɛbɛwɔ wo sɛ abaa kyɛ.